Okomfo Kweku dia wada fom ne bosom gasare kofi ni kuna ni eno no akora de si anansa onye kuna no wane na wogina dwom no ene yamakwaba eba NYANSAPO TV unim se NYANSAPO TV de amamre ho dwumadie nko a na yedi paneto fom kra wa amamre ho a yebema obia ehunu se ne enoma sitie anopa ye wo nana Kweku dia a wo ye konfo panyini ewo amowi konfo anasa amowi kuremu enti yanya mpanifo wo ha ene yebebusa omo nsem ba ku mienu bi enti nana me wakwaba eba NYANSAPO TV Josu awura nana na ho ye de nyame adom ne mpanifo do ma me ho ye de nyame ase nana anopa wie yi NYANSAPO TV ene yedru ha yi ye de amamre ho dwumadie nko a na yedie na anopa ye hu se abrantie biti akonya so a otimanim na wadaroma ye pese o ka ne ho asem kakra e kire wo na fade ene dwuma odipote enti a mode natena manimu yi pacho na fade a wafa ya nagu ya wamu a wache kunyafuo so ya ofra ntoma ya nyanya guruko mu wo ya babuna wona wo fa no kan bada enti wona wo bosum kuro ni no ya ye Asante amamere ne amane kwa so no okay nana meda wase na ye hwe na afade na aduma fufuo na na se nwira fufuo na efra no no enwira no edi enti na anye kola fufuro bia na emum na aye fufuo yi ai ko bosum panyini konfo wi a wo ye ne kuna no ofra fufuo no ofra ya Asante amane mu no ne nagu ya awam nyanya gurukom wote ko nyafu chaso ya babra mfaro ka bada tena Asante amamere ne amane mu no tembo hunde ya because amane ne amamere kwaso no entino wote wa yare sa adina ye no sa afade ne fra no okay nana ene ye hwa emabuna aba ekeme akoye se ya mamre a ye nanam enum di jaye no ye tuagu na ye ka ya wakra ya wa ye de ade a ya wade obusam sembebe ya wade ye mpanefo ya no ya wade wa obowu ya ye de wo be ya wade ye mpanefo tete amane entina nagu ya wam no ya wanye komo se obi ewu nagu ya be nagu ya wam okay nana ye saha abrantie a me hu se enwira bi a ya chechire egunukom na edi ewura no pache fer nyenya yenya no nana juma die ben na edi wo ni komi nyenya no juma edi de se kurani no nani abre tena di nyenya gunukom no ya boso kurani no nani abre Asante amane mu no nyenya gunukom no okay na nana we no ono ankasa ne dwumadie be pa na odi ewo efia ha aya ko abrantie no ya akora bi a ne ho dwuye ya nana ye ne wontem ye obi a pana soma no a woni ni akora ya soma no a ne ho dwuo ya woni wonum ni asem bia okay ane na atiefo ye de moni yo be ma nana so abon ho modern pa wa me ya hunu juma abrantie edie a ninti na fade no yeso wa fra fufuo wa me ya hunu de fufuo ne ye nyanya no nso wa me ya hunu nyanya no juma edi wa abrantie no so na ya wa no nso ne na agumu no so wa me ya hunu juma de sienti a ode ne na sisi ya wa nim no enti monkoso a hwe NYANSAPO TV ye de bebre mo ewo NYANSAPO TV so ye da mo ase ye samu akwaba eba NYANSAPO TV meje wo so piafo nana ne hwe abranti ogina dwamu sa we hwan aye me wo fa ase prekope e fra no kwabi aye Okomfo Kweku dia wada fom ne bosom gasare kofi ni kuna ni eno no akora de si anansa onye kuna no wane na wogina dwom no nana ye ka se nana Okomfo anya ne ba bi ko a
ne kunani ene wo fasi a na ekire sen yo amanye kwa so no atase wo gina ho ema nia wato fom no wo gina ho ema no se owuo mu enkwam o wono ne esena mu a ye de natena ebadwum eya amanye a konfo bi akwa kura esese yeye ema ye de ni ye pe esikono ma onfa ne ho kan obaada se akwara na wo de ne beye no wo hunu obaada enche wo be frato eti ye po bi a wo ya babu na wo hunu obaada nye de nasi sa anan no se wonye kuna no enti bosom no wo gina ha ma bosom no won se ye kan bosom no ntimi emma se ye ni paduai aha enti akwara no na bosom no be fa no so ete na atena dwomu enti akwara no wote wa won to ho kwa sunsum no ahye ne ma ene wote dwomu no na se nana etie ni yi a se no enti me pese o kire ade kakra obetimi adi ne nana ade obetimi adi sa bosom no penenko ande ya obetimi adi eye niema mienu ida se bosom no be fa no ida sa omfa no eti sa what eti obi eye ema ne yekusa kuna no desa bosom no isi so a ye pe sa anse ni so ne sini pa foforo so a ye pe nana yo se obi baba ba di nana Kweku di ade a sa nipa no ade aniema na mohwe ansana wa sa fata se wodi na ne nana ade yo se obi baba be di na ade a empanyimfo ka bibi se bosoma obi nkomeneda eni yenim na mamere na de obi akomeneda de ye nu na no mamere eti sa bosom no si obi so na nipa ne ba se me na bosom na kamia amani a na Okomfo Kweku de etewa na bosom no si ni so a woye no sa pepepe eni ye de behwe se eye no kure se sa eni ye no ekoso wo sa nipa na asetena mu a ye behunu se ye bosom no a sa ne ye no enkoso wo sa nipa na asetena mu de a ye behunu se enye sa bosom no a nana ye beda wasi Radio,